John Boadu, ɛhe na ofiri baeɛ? Timatim. Hwan na ɔbɔ ne koradu? Father Francis Adjei, Roman Father, Atimatim. Ei, ɔfa asɛm bi a, ɔyɛ asɔre panin. Kɔɔ! Ɔda nkɔ. Ɛ, ɛte sɛ yi. Pakyɛ Nyame adom ɛyɛ. As kɔma me no wobɛdi me hia nokorɛ paa. Pakyɛ ane. Wo smoki. Meboa. Kan, ee, mempɛ ntorɔ. Sɛ wo smoki, meboa. Pakyɛ ɛ, me smoki da. Wonom bi da? Pakyɛ ɛ. Na ɛdeɛ na asi? Pakyɛ ɛyi, ɛyɛ last year, 8, ɛyi 17 September. Wokɔ ɛɛ, asɛm a mebɛbusa no tie. Woba show yi so ɛyɛ Bible, Koran, Bifo, Kosua, Kasaprɛko, Schnapp ne Bodua. Wopɛ deɛ he? Wopɛ deɛ he? Bible kasa, ɛyɛ wɔ Bible, ɛwɔ Koran, Abibifo kosua, kasaprɛko, Schnapp, Bodua ne cross. Pɛ deɛ he? Kɔ he asɔre? Roman. Roman. Fa nsa to so. Bɔ wo din, ɛyɛ me, John Boadu. Ɛyɛ me, John Boadu. Me nsa da Bible yi so. Me nsa da Bible yi so. Sɛ asɛm a mebɛka no. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Awurade, Awurade boa me. Ɔda. Wo sɛ asɛm bɛn na asi, John? Mama pakyɛw, good afternoon. Magye wo so, piesie. Pakyɛw, Bawonua baa Atimatim Roman hɔ. Hwan? Doctor Mahmood Bawonua. Bawomia nyɛ Bawonua. Pakyɛw ɔbaa Atimatim Roma ɔbɛyɛɛ campaign. Da bɛn? 17th November 2024. Last year. Pakyɛw. Okay. Pakyɛw na ɔbaayɛ no, ɛna wɔn nan so kaa sɛ ɛɛ boy bi yare, ɛyɛ John Boadu, kɔ akɔyɛ no operation. Ɛna na wɔn na wɔn ba abɛbɔ afɔdeɛ, baa na wɔn nya nyaa sika no. Nti Bawonua baayɛ na ɔkaa sɛ momfa sika no ma John Boadu no na ɔmfa nkɔyɛ operation, 200 million, deɛ aka no momfa ma no, deɛ ɛbɛsi biara monyɛ dɛ momfrɛ, momma m'aso nte. Ɛkyɛ saa na ɔkae. Ɔkaa sɛ ɔde sika bi maa obi sɛ ɛmfa mma wo. Ɛyi ɔna secretary no na nanso yɛ church ɛyi secretary no. Ɛna nanso sɛ deɛ. Yɛ nipa bi yɛakɔyɛ no operation ɛɛ yɛakɔyɛ no surgery ɛɛ yɛakɔyɛ no ɛyi yɛakɔyɛ no biribiara aka sɛ yɛkɔyɛ no operation. Ɛdeɛ yɛ adeɛ ɛkɔe. Hernia. Ae wo yare kɔe. Kyane. Na sɛ wo se ahye no ɛyɛ dɛ saa na wo se teɛ. Na aberanteɛ te sɛ wosɔre a wontwi wo se. Na ayɛ sɛ yi. Ee wo se a ɛbɔ dɔ ɛyɛ atwi. Twi no yie. Pɛ brush de ano ɔdene no. Ɛna ɔyɛ ananso ɛnte ne sɛ sɛn. Sɛ yɛba bi yɛkɔyɛ no operation na yɛnya nya sika no. Sika no ɛhɛn. Na ɔmo sɛ ɔmo bɛgye sɛn. 20 million. 2000. Ɛɛ operation no yɛ 20 million. By 200 million no deɛ Bawumia de ma ɔmo. Sɛ yɛn fa ma wo. Ɔmo fa ma me ma me. Kasa. So 200 million no ɛna ɔmo de 20 million ɛma me ɛne ɔmo yi asɔre panyin baako bi ɛna yɛ kɔɔ Ankaase hospital na yɛ kɔ yɛ me operation no. Pakyɛw nduro kura mɛnum kɔ yɛ papa mama pakyɛw yɛ ho ɔden ma me. Ɔmo kɔ yɛ operation no wie o sika no nka yɛ nyinaa. Ɔmo ama me bi. Yɛ ama wo. Mama pakyɛw ane. Ei. Ei. Asɔre panyin no wosɛ fɛn sɛ. Francisco Ayie. Francisco Ayie. Ɔno na sika no kɔ sii ne so. Pakyɛw ane kɔ sii ne so. Ɔno na ɔde maa fada no. Mate tena yɛ mo mɛfrɛ agya kɔ ayie no ma yɛn John wo deɛ tena ha home ate ei deɛ ɛbobɔ ba ba wo deɛ bɛtena na mesɛ no ɛde ahoma nana yaw no wɔn mu mɛyie ɛyɛ bɛkum nipa nsa no yɛ ho atɔ yɛ yi yo ei agya kɔ ayie ɛyɛ nokorɛ John krakye na wasɛm yɛ so wo de anante ade akokɔkɔ Eh, TV station, TV station, so ɛkɔsii sɛn? Eh, mempɛ torɔ. Obi sɛ wawode akɔ sɛ Japan sɛ wofa asɛm wei nkɔ TV station bia. Wasɛm yi, womfa nkɔ TV station bia so. Wanya no, yɛnkɔe. Hello. Hello, mama. Ẹja kọ ẹyie, Awurade asomdwe nka wo o. Nka nso o. Ɛda ɔba ade ase. Me wɔ adwuma mu so mpa ɛfrɛ me ɔhene ni. Abaamuwa bi aba ha se ɛfrɛ no John Boadu. Na mm. last year October, mampanin okay. eh, last year November, mampanin okay. dada abɛdi akyire wura. Alhaji Doctor Mahmudu Bawumia Nyansa Container wɔbɛyɛɛ dwumadie bi. Na ɔse wɔbaeɛ no na wɔde too wɔn anim sɛ akwadaa bi yale a ɔkɔyɛ hernia operation. Ɛna ɔmaa no 200 million. Ɛna mo yii nipa maa no kɔyɛɛ operation no wɔ Ankaase 20 million. Ɛno ano no sika no wanhunu biom. Nnuru a ɔbɛnom koraa yɛ asɛm. Na me deɛ twetwe m'aso kakra w'adaworoma ne sɛ mebusa wo sɛ deɛ akwadaa yi keka yi ɛyɛ ɛno ano no anaa nneɛma nkɔ yie ma no. Mama, mepa kyɛw o, asɛm yi a ɔde akɔ hɔ nom yi, ɔde akɔ ɔde akɔma mu Agyapa TV fo. Ɔde kɔma hwan? Agyapa TV. Ɛma yɛfrɛ wo. Ɛma ɔma frɛ. Hɛ, mepakyɛw meba, ɔfa papa gyina hɔ. Mebisa wo sɛ wode akɔ TV bi so na ɛde asɛm na wokae. Deɛ papa ne ka no wakɔ Agyapa TV anaa wonkɔ? Ah! Wofa asɛm no kɔ Agyapa TV so. Agya kɔ ayi, ɔso ɔmfa nkɔ Agyapa TV o. Mama, mepakyɛw sɛdeɛ asɛm no ɛbɛtwa ti anaa ah wofa nkɔ agyapa tv no ɛdɛn na agyapafoɔ no frɛ no wonka no kora mɛpam wo wobɛso wodu ɛ sɛ wonka no kora a wodu case no bɛsɔre akɔ ɔta sɛ na mene woka mebusa wo mmienu wode asɛm no akɔ agyapa tv anaa mfa nkɔ hɔ woyɛ fo woyɛ akora bɔne wate woyɛ fo wode wode kyerɛ me sɛ boy wɔ smoke me na meka o smoke me me se ɔno yi anaa me me se akora wɔ smoke ɔnka no korɛ ɔfa kɔ ayie kasa. Mama mepakyɛ ɛyɛ nokorɛ Bawumia bae oyi 20,000 Ghana. Oyi sɛn? 20,000. 20,000. Aha, na mama mpa nkyerɛmu sɛ ne te. Ɛɛm, akwala no no na ɔyare wei. Ɛma afe n'ankasa to bɔtɔ mu ɛka sɛ ɔmfa nkɔ ho na yɛnhunu sɛ ɛwɔ mu a. Momfrɛ no biom. Ɔfa kɔ yie o line no breki breki ti yɛsan frɛ wo yɛsan frɛ wo why. Woyɛ akwadaa bɔne. Sɛ woanka nokorɛ a me mɛmo asɔre afiri ha kɔ. Woyɛ bad. Woaba obi aka kyerɛ sɛ woakɔ TV station obi afra ka comment section aba mebusa wo sɛ menkɔɔ baabi a mebusa me sɛ ei ade na modi ntura mo nsuro me sɛ wo wo simoki me ɛna meka kyerɛ wo wonom wii anaasɛ wonom biribi a ɛyɛ wusie wonom bi hello ah ɔfa kɔ ayie mi tie o. aha mama ayi ɛ bawuya de sika yɛ ankasa no bi kasa sɔre no. ɔ ɛgya kɔ ayie ɛgya kɔ ayie mi patro gyina yie dada ne ho kakra na o line ne sɛ deɛ yɛ no yɛ nte asɛm no koraa da ne ho kakra mi yɛn hwɛ wae. Ɛnfa line foforɔ. Ah, fa line foforɔ no yɛmfrɛ wo meɛnhwɛ. Moba pɛ na moba bɛtwa torɔ. Asɛm baako, mode pɛ ne nam TV station to TV station. Yɛbusa, ah, oh, maa mede kɔɔ hɔ. Na wote maame panimu te sɛ me anim, ɛredi torɔ. Wola kɔɔ so kɔn sɛ ataa maame ataadeɛ. Wotoɔ di ntorɔ sɛ me menkɔɔ baabi a. Yɛnkɔ ahoma no so ɛ. Abigail ne kɔ sɛ hello hello. Mama. Aha nana mpakyɛ ɔkasa yɛ tie. Ma mpakyɛ mo ɛ ana. Ah yɛdi nkɔmɔ. Dabi mpɛ sɛ mi hu sɛ mo ɛ ana. Na sɛ akwadaa no abɛtena TV so na wɔka asɛm no eti ne yɛafrɛ wo no yɛpɛ sɛ wo clear wo ho sɛ bɛyɛ nkɔyɛ animguaseɛ. Mama. Ɔde yɛ ɔ ɔ ɔde ma kɔ Agyapa TV. Ama Agyapa TV foɔ kan. Wɔn ka wieɛ no, ɛkyɛ wɔn baa fie ɛna ɛna wɔn tena ase kan. Agyapa foɔ no ara san kɔ tena TV wɔn TV no so ɛpaa yɛ kyɛw. Daabi, agya kɔ ayie, me deɛ hɔ deɛ hɔ asɛm deɛ nhia yɛn. Ɛna deɛ ɔɔka no yɛnkaa sɛ ɛyɛ nokorɛ. Asɛm na wabɛka ne yɛpɛ sɛ yɛtie wo side of the story. That's it. Eti sɛ obi pa akyɛw obi mpa akyɛw ɛno deɛ got nothing to do with asɛm a ɛda table so. Srɛ wo ɛnyɛ ano. Mama, mama. Yee. Mepa mepa ma kyɛw. Asɔre ne asɔre kɛseɛ. Wɔn kaa sɛ ɛgya kwa yie ɛgya kwa yie tie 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 wɔn kaa sɛ asɔre agye ne sika wɔse wo wo na wagye ne sika eti deɛ wɔn na kyerɛ mu na yɛ hu wɔn kaa sɛ asɔre agye ne sika. Mama mpakyɛ asɔ ɛyɛ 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 asɔre nneɛma na megye yɛ ɛkyɛ nɛ yɛ mompɛ mompɛ piri ɛkyɛ asɔre. Na kyerɛ sɛ nti as sika no Roma asɔrefoɔ no na mo gye sika no nyɛ saa. Mese sɛ ɔse sɛ mmerɛ ma gye a ɛnyɛ na megye yɛ nti ɛyɛ asɔre no nti ɛneɛ neɛ ɔmo. Ɛneɛ wo na waka yɛda ase wo na waka sɛ asɔre no na agye sika no eti wo na waka yɛda ase nti yɛn yɛadanse ni no. Akwadaa no deɛ ɔse wo na sika no wɔ hɔ ɛna wo nso sɛ sika no ni wo hɔ nti asɔre no na agye eti yate wo koraa na wakyerɛ mu yie ama yɛn ama yɛn ho sɛ Roma asɔre na agye sika no eti yɛda ase eti yɛbɛba Roma fada hɔ sɛ wo wo se wɔyɛ recorded yɛde bɛba wo wo se asɔre no na ɔmo wagye ɔmo agye sika no eti yɛda ase yɛbɛkyerɛ mu. Wei nyinaa yɛde hwɛn ɛne hwɛn virtuous women of prayer. Yɛkɔ bi. Ayi sika no nkɔ akora no hɔ. Ee wakɔ baabi nka no korɛ. Agyimi firi ɔkɔ no ma. Aberanteɛ te sɛ ɔsi egu anum nyinaa pɔn tutu si. Ɛna wonam na gyimi kɔ na wogyimi o. Tie yɛn. Yɛnkaa sɛ Roma asɔre akɔgye sika. One. Mo a mo motie asɛm a na mode bi atetɛ ho no. Yɛnkaa sɛ Roma asɔre akɔgye sika. Akwadaa no bae, wɔse asɔre panin kɔ ayie ɛna gyee sika no. Yɛfrɛ kɔ ayie, kɔ ayie sɛ ɛnyɛ ɔna ɔgye sika no. Roma asafo na gyee sika no. Ti kɔ ayie mmom ɛna see. Roma asɔre ana agye sika na asɔre na borɔno bɛɛ so deɛ atimatim ane eti atimatim Roman asafo me Roman asɔre yɛ asɔre a m'ani gye ho nana sɔfo pɔn Dominic Yɛbo Anyako Techiman Diocese me papa no no papa efa awiti fada awiti me papa no no Sɛ ɛbɛwie no, menni wɔn ho agorɔ koraa. Ɛyɛ asɔre kronkron a m'ani gye ho. Akwadaa no ba ɔsɛ asɔre panin Kwaayie ɛna gyee sika no. Yɛfrɛ Kwaayie no, Kwaayie sɛ ɛnyɛ ɔno na ɔgyee sika no. Na Roma asɔre a ɛwɔ Atimatim ɛna agye akwadaa no 200 million a mampanin dada aba o, ɛmampanin abɛdi akyire dada papa ba omia de maa no sɛ nfa nkɔyɛ no operation. Sika a ɔnya firi mu yɛ 20 million. Eti sɛ obi wɔ asɔre no mu na ɔtie yɛn a, na mobɛtumi afrɛ yɛn a, deɛ ɛkɔ ayie aka to mo so no no. Tiatiatiatia. Yoo, ɛɛ, ɛbɛtra ase. Meda agorɔ so. Tasam san da agorɔ so. Wonka nokorɛ no. Ada no ɔbaeɛ no na mo ba afɔreɛ. Da no a Dr. Bawumia baeɛ na mo ba sɔre hɔ, mo ba afɔreɛ. Na mo ba afɔreɛ. Eti wonyi ni sɛ sika no bi a ɔde ba mo sɛ mo fa ma afɔreɛ ne enyi bi ma. Akyɛ ɔma asɔre no one billion. Ɔhyɛ da ma asɔre no one billion. Ɛna ɔde wei ni hyɛ da ma asɛ nfa nkɔ. Ah! Ɛna no ɛno kɔ de kɔ ayie no hɔ. Yɛda no ase paa. Na kɔ ayie no deɛ, wɔn di n'akyi wɔbɛsa asɔ ne din. Monyi ne panyin mfiri ne nsam. Hello. Maame. Me wura, asomdwoe nka wo o. Ɛnka sunsun mu papa. Yo, yɛntie o papa. Ɛɛ, yɛn wase sɛ ɛɛ mama yɛafɛ na yɛ yɛn. Ɛfɛ ma adoba. Yo. Mewɔ meka so mpɛn. Mo. Na mɛsrɛ sɛ deɛ m'asɔre panyin kaeɛ no, ɛyɛ aboterɛ. Ɛyɛ yaw ne abufuo a deɛ akwadaa no ayɛ wɔ ɔno ankasa pɛ na wayɛ ama akwadaa no a akwadaa no yɛ saa no ɛna ɛyɛ ne ya ama no reka saa. Na asɛm no nyinaa nie, akwadaa no yɛne no wɔ asɔre dɛm hɔ ampa. Na asɔre no, sɛ ayarefoɔ wɔ asɔre dɛm hɔ no, yɛyi bosome biara fi hɔ. Okay. Na yɛayɛ appeal. Nti yɛyɛ appeal na yɛde di sika no a, na yɛde ama asɔremma no a wɔyare yare ne akyerɛkyerɛ ama wɔn. Okay. Saa da no aba wɔn aba hɔ no, na yɛ saa da a yɛbɛyɛ appeal. Ɛde aboa nsɔrema no ɛyare yare no. Nsɔrema no ɛyareɛ no maame. Aha aha. Na yɛ dɛ ɛnyɛ John Boadu no nko ara, ɔka wɔn a wɔyare papa a yɛyɛ saa adwuma ma wɔn no. Ɛna yɛtoo din sɛ ayarefoɔ sɛ ne sɛ ne sɛ nti yɛhia mmoa, nti yɛbɛyɛ appeal no. Ɛna ɛyɛ ntumi sɔree sɛ wɔn a wɔyare appeal no a yɛbɛyɛ no, yɛnyae yɛ. Na Bawumia nso ɔbɛma yɛ 20,000 Ghana cedis. Na kyerɛ sɛ makyɛ ama wɔn mo. Yɛakyɛ ama wɔn a wɔyare yare no. Ɛno ara ni kɔ ayie kyerɛkyerɛ mu kɛkɛ na wodi abufuo sɛ ɛnyɛ me na megyee no wɔ asɔre no hɔ. Woka saa a obi retie a deɛn na ɔbɛdwene? John Boadu yi a wɔte hɔ yi, asɔre no bɔɔ me operation ho ka 5,000 Ghana cedis. Yoo. Nnuro a wɔka sɛ wɔboa no nyinaa no, wɔgyee nnuro nyinaa de maa no. Nnipa hyɛɛ da de maa no. Ɛma no kɔɔ Akra Romanfoɔ nyɛ saa da. Akra sɛ hospital, nnipa no a ɔyi asɔre ba o, ɛna ɛhyɛɛ da suu no maa no sɛ wɔnhwɛ no, nti ɔno ara na de esi up and down ɛwɔ ayi Ankaa hospital, ɛna yɛka akwadaa no, ɛkɔsi sɛ ne ho tɔɔ no. Wɔn wie yɛ no ka wɔn nsɛm sika no bi a wɔn de maa no sɛ ɔnye na wɔn fa ntoto aduane ma akwadaa no bɛdi. Nti wɔn wie yɛ no ɛho ka wɔn nko a wɔte wɔn dɔm bɔɔdu akɔwɔ no bɔ ne ho ka 5,000 Ghana cedis. Na mepaakyɛ o na eh, papa John Boadu ɔne n'awofoɔ na ɛba asɔre no anaa? Ɔno nko ara na asɔre dɔm hɔ. Na ɛba ase n'awofoɔ mo wɔ. Na ɔnana ɔnana aberewa bi ɛka a wo maame no koraa no ansa na akwadaa no ayi yɛde saa 5,000 no ɛrebɛhyɛ no no asɔre no adi kan ɛhyɛ akwadaa no asɔre ma no ɛtoɔ mu asi hɔ sɛ akwadaa no wɔ hɔ deɛ maame ni hɔ ɔnana aberewa nti asɔre ma no bi boa no akwadaa no ankasa wɔ kɔɔfo wɔsɛ twa ne ho wia asɔre no wɔsan twa ne ho wia asɔre no owia asɔre no ma asɔre no bɔsɛ bi a ne wa agofoɔ a wɔne ɔmo ba wɔ asɔre no wɔ asɔre no mu no owia ɔno owia wɔn sika Yoo. Ɔpapa koraa bɛ boo no ɛwɔ asɔre dɛm. Sɔfo a wɔn na ɛte ase. Mepatwɔ nana gyina so nana gyina so. Yɛ wo papa ka nokorɛ sɛ wanka nokorɛ a wotɔ nka nokorɛ wokɔ wie obi sika na papa bɛ boro wɔ asɔre dɛm o. Owurɛ fi wɔn sɛ ɔkɔ ɔfa dada gya nyabotrɛ wo papa wo wie sika na papa bɔ wɔ asɔre dɛm o. Wɔbɛbo wo yɛ dɛn na ɔbo wokɔ wie obi sika wɔ asɔre dɛm o meboa. Ei! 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 Mate, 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 mate. Na kyerɛ sɛ da no na ɔbaeɛ no, na moyɛ appeal no de aboa mmɔborɔ. Eti Bawumia no te sɛ mobɛyɛ saa appeal no, ɛna ɔsɛ ɛneɛ monyi sika wei na monyae appeal no yɛ. Maame saa na asɛm no te. Na mentwa w'ano da ɛbɛ last year mekɔ akyem ɔdaa me maame asɔre panel me mekɔ ɔdaa bi a mekɔ Pentecost okay. panel okay. assembly mekɔ yɛ na ɔmo sign post abu mhm. ɛna ɔmo sɛ ɔmo bɛbɔ afɔdeɛ akɔyɛ 700 ɔpɛ na me so ɔmo nyae na me tua ayɛ eti ebi ani ti ɛno no ne obi wɔ hɔ a wɔsi mi sika. Dabi. Wɔsi mi sika. Asɔ pɛ ni papa twa so wae na me de akwadaa no kora nokorɛ ntoro a ɔbɛtena ha di yɛ no ɔnka nokorɛ ɔnka nokorɛ. Ɔka kyerɛ yɛn sɛ Bawumia ba asɔre dɔm yɛde ne bɛgyina asɔre nipa dɔm no mu ɛna eyi ne kyerɛ yɛ sɛ nipa wei na ɛsɛ yɛboa no maame asɔre bɛn na obi yare a wɔkɔyi no operation a yɛde ne bɛba abɛgyina asɔre dɛm mu ee dɔm adu sakra wonya akwadaa papa. Ɔnso ada paa da adi tumi kɔ wia sika wɔ asɔre dɛm ɛma papa ba hɔ bɛboro ɛnyɛ efiti nna yi yɛtwa wo picture sɛ wode asɛm wɔ kɔ TV station bi a baabi abio mu a yɛhun sika no yɛsɛ ɛnyɛ nkwa na yɛde maa wo ɔmo bɔ ho ka 5000 yɛ operation wei yɛama sika no bi sɛ fa tɔ aduane di wɔn ama bi hello ɛyi asɔpani. Wo nso wobɛyi afiri mu saa yɛ dɛn? Ah, wo adwene yɛ yɛ deɛ wie. Megyina so, megyina so. Wɔse mo ama mo wie yɛ no mo ama ne sika biara sɛ ɔmfa ntɔ aduane ni. Maame akora no nokorɛ paa wɔn hɔ deɛ sɛ ahia ɛya wo ba si ɛhɛ yi ara 21st century ha atemati asɔre da so atemati ɛyɛ ara mo deɛ yɛbɛtumi atena yɛn mu nyina na ɛyɛ ɛnyɛ tenten Ɛda biara no mese na ɛdi asɛm. ɛda asɔ pɛ ne twa so na me deɛ ntorɔ a ɔbɛtena ha a ɔdi yɛ no me wonya di torɔ na mekyiw sɛ wom Asɛm bi enu aka me mɛgye wadi. Ɔnka no. Meda ase. Yo. Krakye. Wɔn si sika no nyɔnko a. Na mo bɔ afɔdeɛ. Wo ba nso ɛno nso wo kan. Sɛ na saa da no ɛyɛ ade a mo bɔ afɔdeɛ apɛ sika ma wɔn a wɔn wɔn yale. Ɛna Bawumia yi sika nti nyɛ ɔnko a abɔ ɔho ka 5000 a ɛnyɛ ɔnko a yɛakyɛ ama mo a maka no why eti sɔre kɔ ɛda ase sɛ ɔbaeɛ na sesa wo suban gyae torɔ ɛne korɔno na ɛmmoa wo sɔre kɔ fa awurade Roman kɔ akɔtɔ wuro so na fɛfɛ wo kɔn mu ɛmu na bia wasɔ mmerɛmu dua no mu akɔgya no sɔre kɔ kɔda bɔne yɛnkɔgye 200 million yɛmfa ma no.